nti ya bɔ na no tutu akwan afrɛ ba ahokyera brabɔ me ton yɛ ntɔm yɛ hwɛ nyim kɔtɔla nim kɛkɛ bi kra be semba akɔpɛ te gare bɛgye ajonkwa na ɔde afɔdebɔ ato so me na me ka kyerɛ hyɛ bɔ na kɔ afɔdebɔ no ma ne fa bi to so ɛnyɛ ne saa ɔba a ɔnhyɛ ne nsɛm kofi me se pɔn ha se gare dan no ɛdan tuntum bi wɔ hɔ wo de me se bi oji akyi no wura mu hwɛ serious ɛdan na hu efita ba wura mu na be hu difference o hu dan tie so odum bi ani wawasim da enso be wura ni abɔ dan no so hu bi da mi hu bi da do ji ntino me wura mu sa sa man fo wura mu dane amafo tena wɔ so me se dan bi wɔ hɔ wo de ɔsɛ nye yi ebi kura be ba no bɛka se fa be se keke aba to bɔ no so na kasa na kɔ wow aba te ga abo so da ekum na mo ntina bomfo no ne nam ye mfa nko firo bi o te ga ko mfo bia wo eno kwadi fu asa ne kanonim age do ya za te ga nam ye mfa ko enwura fie ono osoma mansan muni di ekom di onti ekun na mo bi di ba nkun na dua no di firo ba ko so na bi di no amen no ko musu na mesum di atena ba ta sabre obi o be ka kyesa busum no onim di oka wako obi o na wanti anya ma o kyesa busum no Mimi ba mfi ame catch de hinta de wo nsuom de wo buom de hinta de ame kete obi bone e wadi mfi obi mfi ame catch no obi ma fi kan sam kyerɛ me ya do aka me tie obi o se odo de efie be ye hane saa ya ti ne obus mo kyerɛ be fo no one pomfo gale no o kyerɛ be fo gale no o kyerɛ be fo kunde oladi muhammad tagu breku ne jata okuma ni kuma ni janta be di akoko oba abefo na ti o so be bro mase yeko odamba ene 0246014029 o hwa na je ti ohunu am number no betuma send message yo so WhatsApp message yo so yo wa abrochi nam de organ ha ba bia obiara o frame number na benyame de house o wa chichi be nche na so ntima boss mo adwuma mfem o de frame de nya na ese me chewa kwanchi na me chama ka achiro me number no WhatsApp wa person join me WhatsApp group a ye kire ha ma wo so kwa ye kire du wo so kwa no betuma fa number no adwan group ni de link ni ma wa betuma adwan ne ya bia hobrase ene no kware bi na so bosom yendi bosumanim yedi bosumachi ma papa ye eno so nchen obone we den papa so ahwe duani meda se aha na de dwumadie no ebesi na yedi AC media ne kofia su bonten na nadachi ohunu na otene nka no o asankare 47 menu adofo ufaka baby o bia no simple way ni se uwo eye ebu akwampotam wo na odo obesi kijeti a remind her a obenya eye nkokọ ka oso besi asankare 47 mo won crans ya no watu adi eno anso waka chom se obesi eye asankare 47 uwo mpatam piti se eye Kenya ase mu ne eye Swame Antoa Muni na Monchichermra Mobatech anase moba aye anluga junction eno so wose mo pen kokko ka mobenya bi wo ho ediane eye asankare 47 wose ubesi organizer ho na usie na no way phone free 0246 014029 0246 014029 ose on the odia haban ene sunsum enase honhom edidi njuma ho se esunsum yare na haw anase sebi eye honam no anase yare ben ene haw bomodi ase obefre no 0246 014029 do se nyameti ase na obade ne bobosom se omeje adasamaya anase haban sebi yenton ewurem obeti ache keke na oba nso a fa ne kware gidie ne fabra ne dan tutu bi wo ho ubowremu a tubi wo ho a nyame inshallah obeje oso miambia ne ku Facebook bonten ubetima from esukuto yipebre dwumadi ubetima nya o Facebook kuma wo TV sanso na esubonti TV ubenye wo ho o YouTube no so aha na mdu ubesi na machia eye meyere ya baby obia no eye odofo mafo obode nshira wate se dada utumefo na wo shemi nkran e wo dwumadi ho medi besi ase na machia obibia se unya bre na ohwe me kai se echina yesa be hia wa no so pepepe na epie mu ase Ewiase nyo na okwa dwumadi e na ho guso a na ohwe no medi besi a na mama wo se peace bye bye. But there's so much bread.